Yɛkɔ Ashanti Region, ɛyɛ Kumasi, ɛyɛ yɛdi Buronya wie bosome a ɛtɔ so ɛyɛ March no mu, January, February, March, which is third month no mu na abaayewa kamakama wanya 5 years wɔyera yɛ fi ne maame ne ne papa fie a yɛkyi bia akwadaa wei yɛhu baabi a akwadaa no akɔfa. Nti na asɛm no akɔda apolisifoɔ, yɛhwehwɛ wɔn kyɛ sɛ yɛyɛ biara sɛ yɛbɛhu akwadaa mpa so. Kumasi apolisifoɔ abɔ wɔn ho mmɔden a ɛmɛ nnɛ yɛ akɔhu nipa korɔ, maame korɔ, ɔno wanya 34 years, sɛ ɔno wafa ato no so ɔbɛwiawia nkwadaa. Yɛnim nea ɔde nkwadaa no yɛ saa abere deɛ yɛ akwadaa no a ɔyera March, ɛnnɛ May yi yɛakɔkye maame no. Nti nhwehwɛmu ɛ ɛ ɛkyerɛ ɛkwan a yɛfa so yɛkye no, kwan a yɛfa so yɛhu akwadaa, kwan a yɛfa so a akwadaa no bɛdi ne nsam abɛ up to this month no ne nyinaa, apolisifoɔ asɔ ne mu a wɔn no bɛdi nsawosoɔ. Meyɛnkɔ Kumase ɛma. Toa so na yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Yɛde yɛn kyerɛ Ɔboase, Ɔboase Circuit Court sɛ na akɔ asetena sɛ sɛ yia na awura bi a wadi mfeɛ 34, 34 year old woman, ne din ne Helena Oduro, dodoɔ no afrɛ no Yaa Hene Waa, ɛna yɛsɛ yɛmfa no kɔnkɔto apolisifoɔ koko mu na ɛhwehwɛmu bi a wɔsɛ apolisifoɔ ɛyɛ no wɔn nkɔ so anyɛ, ɛsiane sɛ kwaadu a ɛde abɔ no no emu ɔhye ano ɔhye papapapa. Ɛkɔɔto sɛ polisifoɔ akɔ akɔkyerɛ no sɛ ababaawa no anaasɛ awura yi wakɔ akɔ wie akwadaa ketewa a wadi mfie 5, 5 years, abaayewa ketewa koraa, yɛfrɛ no Mary Esa Thelma. Na Ɔboase Circuit Court ɛna bere a His Lordship Mark Deboro ɛtena dwa mu no wɔde saa nsɛm yi to dwa. Deɛ ogyina hɔ a wɔbɔ kwadu ɛyɛ DSP Seidu Brahima. Wɔsi akwadaa ketewa 5 years no, Mary no, wɔyera a March bosom da na ɛtɔ so 2 a ne yɛhwehwɛ no, yɛhwɛ no a yɛnhu no. Yɛ asese wɔn akɔhunu sɛ sɛ maame yi ɛna wɔkɔ wie akwadaa no. Kwan yɛ ɔfa so wie ano ne baabi a polisifoɔ kɔkɔ kyere no deɛ, kɔɔto ka ho asɛm nyinaa. Na yɛn nsɛntwerɛni Chukwu Joseph na na ɛwɔ hɔ. Yɛnkɔ no afei amanneɛ a wɔakyerɛ nyinaa no, Chukwu mfa mmɔ yɛn. Chukwu, a wote yɛn ka ɛ ma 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 ha akɔ aba nso na bɔ yɛn mu. Akwadaa no yeraayɛ no, ɛyɛ dɛn na wɔn kɔhunu sɛ Auntie Helena ɛna awie akwadaa no? Yeah, sɛ wa sɛ amanfoɔ bɛkae a, ne ase general manager Kwadwo Dixon ɛna asɛm yi ɔde bɛto dwa ɛwɔ no ankasa ne social media so a no sɛ akwadaa bi a ɔwɔ mfinhyia mu a wayerɛ wɔ ni wɔ dibi ase ɛne wɔ Adanse South mansin no mu, Asante mantam a nkuro no bi de pɛtɛ nyina ase na hɔ na na akwadaa no ɔne n'asɛfoɔ ɛyɛ ɔmo na ɔmo yɛ wedding wɔ mantam hɔ. Ɛne sɛ akwadaa no di ne maame akyi a akwadaa no ɔmo ahu bio ɛwɔ March bosome da na ɛtɔ so 2. Saa da no na ɛkwasi ada. Ɛne sɛ Nyame nkyɛ adeɛ, ɔmo ne maame mo de kɔto apolisifoɔ anim ɛwɔ ne wɔ bibi ase ɛma ne ho nsɛm deɛ bɛtwa ɛwɔ social media no so bebree. Na ɛno mu na ɛyɛ prosecutor Nyame adom ɛnda wɔ bɔɔl mu ansa na ndɛ ɔmo de aba court no, ɔno yɛ district commander DSP Seidu Brahma. Ɔkyerɛkyerɛ nsɛm no nyinaa ne sɛ ɛyɛ Dɔbɔdɔm polisifoɔ ɛna frɛ ɔmo sɛ akɔ social media so wayera no ɔhu hwɛ kɔnfɛn mu ampaniampa ɔmo kɔɔyɛ a nea ɛkɔfa baa no nyinaa ne sɛ akwadaa no hu ne maame ne papa no kɔɔ no, ɔmo sɛ maame bi a yɛfrɛ no Helena ɔwɔ duro dodoɔ no anim sɛ yɛfrɛ no Nyaa ne wa ɔno na sa wobɛwie akwadaa yi na prɛko kyɛ bɔbɔ ma ɔde no kɔduiɛ. Chukwue, wadaroma o, wedeɛ mentwiwa no. Yɛhwɛ video no a wode baayɛ no, kɔɔto kɔ asetena no, yɛho sɛ pickup a bɛsi wɔ yɛ polisifoɔ pickup a apolisifoɔ bi afiri mu ne maame bi afiri mu. Yɛhu mfonyin no sɛ maame bi hyɛ ɛsoro kɔkɔɔ sɛ orange, ɛna nnipa mmienu, polisini baako di ne nkyɛn mu ɛna maame baako nso di ne nkyɛn mu. Yɛnim ɔno ne Auntie Helena no anaa, anaasɛ ɔno yɛ hwan? Auntie Helena sɛ top yɛ orange no, ɛno na DPfoɔ ne maame ba no CID ne no tó ne si mfimfini. Wɔn a wɔn no ɛkɔ na maame no age no ɔsɛ wɔ 34 years, nti obisa yɛ ɔno na di anim saa no. Ah, na kyerɛ sɛ deɛ ɔhyɛ orange no na ɛyɛ maame no a sɛ ogyina kɔɔto a kɔɔto ɛretwe no nsamanko no. Na ɛyi akwadaa no ankasa no, sɛbe baabi a maame no teɛ no hɔ ana no ɔteɛ, wɔyɛ neighbor, yɛ akyerɛ sɛ wɔn ne wɔn bɔ fi pam, anaasɛ wɔyɛ abɔntensoni ɛna ɔbɛfa akwadaa no kɔɔyɛ? Mɛsɛ Ɔtwikɔ ɛyɛ agyina yie nso kakra ma me asɛ wahoma ne mu twitwi kakra. Ah ok, menim sɛ afe deɛ emu yɛ deɛ a. Ɛyɛ, afe deɛ ɛyɛ, toa so. Maame no, ɔnyɛ obi a wɔne wɔn te mantamu. Na ɛm sɛ ɛreba abɛka bɛyɛ da mmienu ma akwadaa no ayera no, ɛna wɔn huu no wɔ mpatam hɔ. Nti wɔn huu no wɔ mpatam hɔ no, maame no atumi identify no sɛ wɔahyia no wɔ hɔ da. Na sɛ ebia wɔte ne adidi ase hɔ deɛ, wɔn ntumi nkyerɛ mu sɛ wɔyɛ temamuni anaasɛ wɔyɛ area hɔ ni. But akwadaa no bɛyera no na wɔn huu sɛ saa maame yi a ɔda mfoni, ɔda TV so yi, ɔno mmom na ɔbaeɛ. Nti time a wɔkɔkyee ne baeɛ no ɔse, ah, maame wei deɛ mahu no wɔ fie ha da, mahu no wɔ yɛn anim ha sei da. Nti nyɛ sɛ ebia ɔte mpatamu hɔ bi. Yɛnim sɛ asɛm yi Yɛwura Kwadwo Dickson na ɛhyɛɛ aseɛ bɔɔ so bɔɔ so bɔɔ so ara wɔ ne social media so ma ɛyi polisifoɔ baa mu ne ade baabi a ɛkɔkɔduruiɛ nti ɛno ne ntoasoɔ na ade rema yɛn yi. Yɛhwɛ video no nso baabi nso yɛhu sɛ akwadaa bi bɔ papa bi nkyɛn mu wɔ hɔ. Ɛyɛ abaayewa anaa wahu? Yes, ɔno ara. Enti seesei kɔɔto se yɛaremande no no, wɔn se ɛda bɛn na wɔbɛsan aba? Nhwehwɛmu a wɔayɛ a ɛho adanseɛ bɛpue wɔ kɔɔto hɔ no, kakra a wobɛtumi de abɔ yɛn ne sɛn? Yeah, wei deɛ atiefo mfa akwadaa a ɔyɛ under age ne sei ne deɛ nka yɛtae cover n'anim. Na mmom no, ɛsiane sɛ yɛ declare no missing person anaasɛ missing child no nti no, ɛma ɛɛ sɛ mfoni da social media mu dadaasa nti na sɛ ɛnɛ yɛhu no a yɛntumi nkɔva n'anim. Ɛno nti na ama akwadaa a ne mfie wɔ fam no n'anim wɔ TV no so ma ne ba no. Na mmom wɔn sɛ Nyame yɛ adom a yɛ mande ne 9 days. Ɛno nti na ɛstarte firi ɛndɛ ɛrekɔ yi a ɛyɛ 29th of May ɛna ɔreba. Na wɔkɔkyee ne de no baa New Adidi ase no, ɛka sɛ nnipa a ɛbɔɔ dɔmpem kɔɔ no kyinkyin a wɔn gya ne wɔn bɔ nku no, sɛ wɔde no bɛpiem court no, ɛna court circuit court judge ɛyɛ Mark Diboro nsa mu sɛ na nka polisifoɔ no rebɛsrɛ sɛ sɛ wɔn mmɔ wɔn nnawɔtwe mmienu na nka wɔn nkɔyɛ nhwehwɛmu foforɔ nka ho, ɛsiane sɛ maame no nhyɛɛ da nkɔnfɛmoo sɛ ɔno ara na ebia ɔbɛkye akwadaa no kɔeɛ. Nanso kɔɔto no gyina mu sɛ daabi, ɛsiane sɛ New Adubiasefoɔ ayɛ wɔn afa mu deɛ sɛ maame no wɔbɛkye no abɔ no aku no no, polisifoɔ no mma wɔn ho nyɛ ha na anim anim yɛ nhwehwɛmu biara no ntumi nkɔ tɔɔkyen sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn ankasa wɔn safety ne maame no safety so bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ. Na wɔde no ba court na sɛ ɔdi fɔ a yɛbua no ma no akɔ akɔsɛvo n'atɛmmuo a. Enti na deɛ ɛkɔɔ so no no, na DSP Ɛyɛ District Police Commander, DSP, ɛyɛ Seidu Ibrahim, eh, Ibrahim a ɔno na ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu de kyerɛeɛ a wɔbɔɔ saa kwaadu yi nyinaa. O, monni adwuma na yɛn sɛnkyerɛnni Chukwu Joseph san ne abaayewa kumaa Mary Essah Thelma papa a ɔne Yɛwura Kofi Essah di nkɔmmɔ. Na wɔne no rekasa no, papa nso too ne bo kyerɛkyerɛɛ nsɛm mu fa deɛ ɛsiiɛ no ho ne akwadaa no kwan a apolisifoɔ faa so a wɔtumi kɔkɔhunu no de no baa fie nyinaa. Yɛntie nkɔmmɔ no bi. Na akwadaa no deɛ, na ɔwɔ maame hɔ Adubiase, New Adubiase, ɛɛ borɔno baako adi Pɛtɛhina ase. Nti ɛhɔ na me ne me wife wɔ. Me deɛ mekyerɛ adeɛ wɔ Adanse Wurie. Nti me ma maame no deɛ ɔne nkwadaa no wɔ hɔnom. Aha nti eh, one day Sunday baako na maame no sɛ ɔkɔtɔn adeɛ wɔ market nti ɔkɔ no na nkwadaa no wɔn yɛ mmiɛnsa baa na baako ka ne ho a wɔn kɔ nti tuu no yɛn sɛ wɔn bɛkɔ no so wɔn nsa na wɔn yɛ wedding wɔn nti ne nnamfofoɔ no nyinaa wɔ hɔ wɔn di agorɔ maame no bɛwia no ɛkwan no so wɔn sɛ ɛkwan baabi a wɔn yɛ wedding no nkwadaa ɛhɔ na wɔn di agorɔ na mi wɔ gyidie paa wɔ nyame mu sɛ me ba no ɔnwui Me ba no yɛhu no nneɛma asesa wɔ ne ho na yɛabɔ ne tiri ne tiri no na yɛabɔ ne maame abɔ ne tiri aha but yɛba yɛhu no deɛ ne wɔatwitwa ne tiri no ɛna n'ataare a ɔhyɛ nso ɛɛ wɔyi ataare ne foforɔ ahyɛ no ɛna ɛɛ ne mpaboa wɔyi ne mpaboa no ɛna ne mmɔwerɛ nso koraa wɔbubu ne mmɔwerɛ no bi ɛna wapɔ ne ho paa akwadaa no yɛ kɔkɔɔ deɛ but wapɔ ne ho ɛna wabu ne bɛba no yie nti wohwɛ n'akyi sɛ a lines wɔ hɔ ɛna ɛɛ ɔpia ɔsɛ me ba no sɛ ɔpia no hwe ɛyi koropɔt so nti n'ahan mu sei ahyehye paa na ɔsɛ odwa nso na ɔde sapɔ etwitwi mu yɛ nti na me ba no wasu saa nti sɛ wohu na n'ani no na n'ani yɛ white nti sɛ ano osu kakra n'ani no ayɛ kɔɔ. Wei ne yɛka wo wie akwadaa no saa koraa ayɛ dɛn? Wei yɛ child trafficking anaa sɛ what is going on? Worekye no ayɛn no ma no anyin ma woatɔn no anaa sɛ adɛn? Anaa sɛnea ebinom we nnipa nam Akwadaa no wode no yɛ dɛn? Mɛsrɛ sɛ wode wo comment bɛba Attention TV Akua Ntwa Makra.